Chicha Obibia Ediba Emadek TV so onyame enhyira yese yeda so tinkom na yegusua yebo adwumapa edibo oman Ghana na monso mukoso na mutie ananse mo subscribe to YouTube channel. Ene so asema Emadek TV eda ye pono so ye pese edibra TV fo nyina se yina yeni papa ya ye friend se Psalm Adjeteyfio ye kase Psalm Adjeteyfio edin a amanfo edi enim no popular wo oman Ghana mpa TT ananse taxi driver. Maybe a chemical be 20 years ago. Na omutwa sinibi wa man Ghana mu na friend say taxi driver. Na ono na oye obi a na odi akotene ye pa wasa sinim na edian na friend no TT. Na papa yi yenim say ba o man Ghana mu dia. He's one of the veteran actors o man Ghana. Na kayam say ene be nansa na ne video bi ebeda abontene. Na asema ha esre wo video no mu ananse sanso ya arhoka ne se obi a na kenim se wagidini yi watwa sini achesa ne de na kenim se owosika na so utie papa ya asema na oka no video mu na chese edan ya otimukura mpo no enye ono ankasa ni tire ho sika ena odi asidan ne mum eyedan a orenti na chese na asem arhoye isanse yenyini a ye ba nyina no papa no ya hwe ni movies bibira watwa a lot of movies and answers ni bibire e wo man Ghana mu na se obi ka kire se edan ya papa yitim kura na se papa yitiwe kura no oni ono an tiri ho dan ya na che se arhuye kam se saasemi ama ye hu se sinitwafo bibire wo oman Ghana mu no mre bi atwam kuro no bibire na mpanyimfo nte se bibire na no enya ade ho ankasa ewo wo mo etiri ho edan ananse sika bi ededa baabi a bibina no ekọ ahoyeyam ni ahokyere mu anya asem ketwa na mra asem bi to abonte na jese nipa bibina edi ho abubu jese bibina enti asese na adan na sinitwani wagi tini sei ni ade na hwe sei ni wo mo sisi ano ebi mo totototo cars ebi mo gi wo mo ani ni ade na sa asem de asem fem kakra na so sanse asem de nokore na yentumi nkese enye nokore ntin na eho bi hia se emwa ebeba na yetumi di aboa papa yi na we na ene de ya no asema edabonten so kire se Vice President Bawumia atumi ato nsa afre papa yi busuafo ama ananse wotumi ayadoye ede ama papa yi enka ne sika ye beka ne se 500 million ene ye beka se bia 50,000 no Vice President atumi ede se sika yi ede ama papa yi just onfa mu 30,000 ya 300 million inventory ne dan eka na emu 200 million na aka ne de onfa bi nto no ho na onfa bi endidi yeda Vice President say watumi ayesa de we e de aboa papa no na just we akoye a lesson e de ama wo mo ewusi twam na wo muguso musi mu twasini na mo gidini say anya hwekora no monhwe ne achirimafo wo mo mudi nkan eba mu ebre ene amane a wo mo fam sanse ye de ye nam abonten a ne nim nzesi ne twafo ho to wo mo na se ebe ne ebete se wo mo kwa ho yem na mo ho akere mo sa na ye te sanse wi ya na arhuye pa enya asem ketwa na asema Emadek TV awie ye de ebre mo no ye de mas